yan kasa yen actor a nei nyame ama ne muso ede na komra hye bedwa fie mu esan aya waso West Wogon adehye agi a wonji ne di enti ene wo ma hye bedwa fie mu John Dumelo ena me kana asemi ese ne first salary one ne yire ne mawo dabi first onyaye o ne constituency ho ekunafo no mo cheye kunafo e won constituency no mo tie a bible nso aka say ya moa onibie nwisia ne nyanka ene ekunafo ya moa wo mo hu hira ne bebre nti ne first one say no amefa nko sa side way ebia kane kunu etiase a ko be ya ma abro so oni hoi ame sho mo shoe no ye moa wo mo na kuna no ye mema nso mo bro we nso ye ada ayi discussion for other day ye ka kuna se mema bi nso ye kunafo nso mo de ya ye moa wo mo ye mema monka fra o so mema bi nso ne yira kwa ma enye ya na I think say ya dream say ye sika no nko a ene bi oba ne kunu koja no a mano ase kuna no but obema bi nso ne yira no one ne ye bibia bomu no ko all of a sudden wo kwaja no ne nkura no omo de ya ye nkai wo mo ana ye kan kunafo ye de omo fra de ye hwe ho ye o mi mo ho no mo nso because mema bi nso bro ne nso bema nso nti ehye no hu no wo nso nke bia ono obusi ka bi ga ekọ no ho a nso wo kwagira la yisu se omo ye kiu de a fine so omo ye kiu na bema gina mu a je se o ntimi nyina mu mpo fe de Chese ye ememe kunafo bi etesa monka fra ate na Awurade nyi destiny helpers mamo omo amutichiro wona e papa no because obi ho no mo a sebi oba no koye no chese abode ye ma wo ye no nti no chese utumu say wa piano ti kwa mana ko no wo ye de oye eno kwa me sure say very few but wo meme bi a say e mi nim kura na asabre yiwu yes na che na ne bucket wa kura hwa so na asabre ginema nkura miensa bema o ginema ti na wa ya de ti me sure say wo meme bi sa a wo nso ginemu because obi ho no ma o suro say o de nkura no oba bi ba obetete nkura no ye we no ne yire ne first wife ne tete o motie no pese obi abeba betete wo mo tie no no abetimi ahwe wo mo madu stage bi a omu safe de like omo de omo ho omu nim se de be kura wo ye ho obi ye bibia nhye omu too much omu timi totototo ne ema ansa na bi obi ebetimi asaje oba afofo ye wo mema bi sa pa wo e ma ne de dodo no akura no eteko omu nware biem enti aye waso West Wogon brashe bedwane ne first salary oni ekunafo na ediye yenkomra videos in the Tesano area. Have an amazing week, guys. Kakadamu. Zaman kuli. Ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Good morning, folks. So yesterday was Easter Monday, and I decided to use part of my first salary as a member of parliament to spend it with widows in the Tesano area.
Have an amazing week, guys. Enti aya waso West Wogon Russia bejani John Dumelo na yes no so ya doye na ketua no ne ekuna fochi Mr. Next time ma yenye intimidation ni free ho na mema no so mra mema bebre hye musu ne nwa wo musa kwan no so say US edi hu nkomo e be ka ho